so de titire ne ntiredo na na firi ho ukopie mu wa agogo a nene na na akua kosapo agogo mahene na na piawo ye bodi a ye kwa haye ntema ye tia ye chache wachi sanso na de bebrebe opanyini ba reduce ho no firi kwadwo ba adwuma se ho no firi sanso na me wofa asadu royal papa bi na sama we bo tuoze afipa utu sampa ekoye na arofo sem na si wu arofo sem na si wu agogo ne nyina da ere se esu frama jampantrudu bia ma na homne so amekwa wiase na ne omanfo dan esu apase wa ama ekowiase nipa ba ko tinana no monse do ifra no pa ne hya ase ye de to mani mu na ensema ye tete ene se school dan no se ama enkwada no wo muntimi ko school na de ye nkwa ahoma ne so ye nsentro ni woji poncho ye ne ntwetwe nkomo ne eguso a ye twen no na afa ye de ni echirim ewo nse fufuru mu Ghana National Fire Service dum djadwumakuo no omso ma ye hwemu okopie mu atifudo mantamu a eja hwehwe ma na homene so eja esen no ma se japade e ma de hye tinananom ewo nse do se de esi ma na homene so afi atwa mu no kra no that is ano den na hyehye pa na so makoni mu de enkoponcho homra na afi ento aso poncho yi kumi ahode o nyame adoma ahode o hono mo ye de urade ase na poncho ensuo no etoye ene ekopa dan so nipa woti nananom nse do yase cheche ni bia wo ba be ware nyame nkwankwa no so frim ta pepepe ene ye Saturday ya kwa koto na nyame ne fa fi a nka tona akwakoto no nka enyeyi de esi ne kaamum na ede ne ho akwaje na ono anga se tadua no de onya ne tiri di mu nese wen prakra so opria kakra opria kakra ba enye serious isa evan say betimi abono ato ho no mo ye de urade ase na yenhwe adisuafo no sign na tie wo mu ko school adi mu eden ne so apehe na omokota adisuafo no ankasa de ene no omuko school no de na se adwuma ana mokoye ho no mo omubu so afofofofo omatwene nyina e de ababa bebu awiem na baby a omo ho anka no eno na omanfo bi won mam de omusua de na omo ho kan no de ese zabe de betimi aka se dodo na ekofie dodo yamado dodo na de ekofie yenwe nsuo no ensusanso oben na de ba ye wuyi edan ye so pa ye school de yi ene abrante kwa ye awurade adi no ho afofi asamre woda so tenkwam ene ade to nchade ne de bio ne seye kumi se ensuo no eno ano de ba ye no eframa to sana ebonframa eframa eboy no na ene ano din pa omanfo dodo na echese eye Asante Akyem ha de omon ehu sa ni pompon so ebida na eno ano eyere san abrante bia ono de nyame anfafia on the otimi free mu no metu ajanso kata wa free mu ono ebren so no eyesa no eyesi okoni fie ono ana drive oye boga ofie abosiyesi ofie teri bonya yana obaye obedi Christmas na eno ana so ne yesa no okofie ebren akakenye kumisa akaketu e bi na wadu ni fie awie midina na bobo ano pe na ho no ene mframa bi eboye na mframa ne boss ano obi edanso ene ebeyi to ne ka so yakumi se minim se mudi video na to so a ekwan a dua na say chance no ekoyi bo ne ka no so etimi cool no na omoye mrantie mienu de nyanchese no omoye mienu na na omotike baba ko ka ho de nyame adom ise no ho ye eno ana angasa no omosi okukuma poncho tobo video na wo de aba na ehu enti adua na atimi akwa wura ka ni musa no ta pepe kumi dua pa na atimi ayesa no so ma po dwene ho ko nchese poncho tobo wo mafo mbra Facebook mehwa de we de obeka se kwaku wa hwe abeka se me haha mani obeka se aheda pa de dua no ya de ka na sna dua no so afa bebia passenger fo no no ena pie glass ni finfin etina se nipa te wo de ana ne ebe suna me preko Poncho enti abusuafo se den na wo bia wo fra brocha ba wo bedi holidays na rawu sem sie se we de am de be sha ba yi o before the sana omobeka sabe mine o kase ne ma me etimi so ye ntimi ne ene entwetwe nkomo na abusuafo ni bi ho ebetimi ne o madi nkomo kumi mame pinche omo hese menya abusuafo pinche omo na afi ye ne omo ntwetwe nkomo Adom 106.3 FM so nti Facebook ene na da ho no adwaso hu ahwe wo bi dan ye o ene so apa ena wono ewura fie no aba be hia na kunu ti ne ya ka kire omo se
it says a 2x4 ni bia I decree down so enu bia say Akyem nka ko DBS na for the trusts kaya se enye trusts ye ni abrentu de ye fancy ye ne poncho nto aso hello poncho mami pato ye busiani kumi le bomadia bo apifi honomo abusian fi honomo na me no mo atwetwe nkomo sabe dia me wa abontene me no kasa si si kama bi pa na branch no tumi watimi akukuru asi pa wo hwidiem krom hanomo na o man for correct say wa fane no ma bi kra ye ready aka say na o hwie mu ya ka obomodin senka ni no ma nyina betua baba be du na na fukie ankoye yi Mami, vedi faccio mi ma Jacopo, mi faccio io non ci tu. Poncho. Oui. The aye ne de na say obi aboto, obi antimi kasa. Etu de. Yeah, imene ababa wa bi ono no say oye eyewitness ya utin say assembly dey see ni ye pa on the brain tino ye ntimi na entwetwe nkomo mama record na embe kasa ya bomno e bebo ama omanfo atibi kwan ya fa so ehu anti wo de Poncho Fabra on na fu ani di akiri na awreho ye mi hu yanka anka wontana na brochire ba bi o wontana na brochi wo ba behwa busua begye na ho me kakra hedi akosi